me Maakye me ho said dachi me ni petitiu me yire me ho abobra pa aye bibi sonko abaye obrempon dachi na won so mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie abrempon na montuo ye dwumadi a ye de aba ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kwasi no nwotwe odi ahenkan kwa me yebo a ani nipa titiu nipa kase a wo mo ye bibi papa gidi abaye titiu abrempon na enu bomu samatie no betwetwe komo ebiti sempanimfu a omabeti oman so pen mrahye bedwafo akuafo ensentrafo akese asofo magidi nom abetwetwe komo abrempon na montuo ebehye mebunu kra hye mebunu den se dachi obetimi aye kese abeye abrempon enti hye so eya henkan 93.3 FM so efiada bia nwumra no so kosi no nwotwe odi ahenkan kwa me yebo a akwada yeso wa hunu ne nsa hohoro nti wane mpanimfo to nsadedie no wono no wotena dwam abrempon anamontuo yanam sa dwumade su be hye mebunu nkran hye mebunu den se wonyini won no mo bra papa na dachi wo beye nipa akese wo beba beye abrempon kai eye ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kosi anwumre no wotwe